Yena koso ha bia na mama mo hunu na mo atibie no afa na brason se wura efikesie mu ankasa ne ekohwe amamre ne amane a ekoso na dabe nya bia ka kire nchirima ti mo adawroma mo mre me minimu nyina mo mese ne enko fikesie mu ne ekohwe de ekoso medamo ase obi enum na video mu ni machi ne nwura ho ne ekohwe de ekoso medamo ase
Oku so to hia jenu amana ya atase. Oku modam odasa. Oku panje wrechere ama ma hwando. What you train me to konfale. What for esi ato patase ama for go drinks and so we say na the too much things. Me so tam kase katam kase me na nane amankwati a obi kan me na nane adu jamra me na nane awia panin meja ene bafro ogusa amankwati a otosona sompa ammasom ya no ano na me bafro ogusa amankwati a metosunsia me ba beto aso otu for adam mebu eni mo na obi sha meja ya ebia ka wa kwa o cha obi nei anonti mi ma onya nu huda ya mi sanyi yare so from ya lapa so from ebia the same naba wo sanre ne me so cheche samane na ma fan kurunja ba chama ma chewa me to to for Yamuti and Yamwa, Satamamra, and Acosuano, and a man of a Mensia, Mamma Crum, and Tia Tujum, Yatogajum, Yabomran, Santa Mamratia. Now, oh, yeah, oh, yeah, Nipa Wachena, Dede, Deuro, and a Maya Santonum Yawamua, Yachume, a Tayura Bafo, a tea. So, Basibi, I took a course. Enti wadauruma santama mena na ekoso no na makase egusuni na mua munti amreyo kopim se dwade nya baba wieye de bekoso ha bia mama mo aso ate na mo so ho bibi de ekoso asantemamu ene manhia fikesie mu eda mo ase enti adwum na muntie se santama mre etie Yo Ghana mama madauru mamunti na namu eye modeshe masemo bose de ekoso manhia fikese mbia na memfansie mu na mamwa sonsi yabato bantima omo ane ne namu ya na bato no mu ha me pese mbisa omo nantese ne de omo ye na manyame wo fapani bi wo ha enti penfo se service adwuma eda eseni wura no enti memo ono asibibi na munyina mo atebi akura yasi ai so me wusa na mo twi mo bi wada roma hawa nka moto kakra kire me o twa mansa dansa dia mo ni akufra sakro o janme
yada na mankui. Busetia mwa. Daga mama na tudia na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Nana wadauroma. Mi hunse bina ba bisu ma bisu. Ono so ba mi ha ma me ko si etie wa. Ya no mo de ade ma ya ne na to apentra ne ya fra mo ya ko fra sakro panyi me. Mo ya da na mo anku. Busetia mwa. Asakra fo me atodi na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Ko je ma sa da sa tie mo e wo ba se kuma fra sakro panyi me. Mo ya da na manko. Busetia mwa. Asakra me atwa na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Mudia dia manye topinta na mufranye kufraza kro ojabe. Mudia na mankui. Busetia mwa. Tudia na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Esremo. Kat. Mudia dia manye kufraza kro ojanme. Na mankui. Busetia mwa. Daga mama na tudia na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Yeah. Nana wadauroma. Yeah. Meka se dwom. Minim dia mo ye frɛ no sɛ. Eya sakra. Tete hono ne aba sakra di ohene nim kokon. Ye ko kokon wi a ye di nkunimu a ye ba nwuma ye boni. Aba ebusa sa mo kwa mo ye den. So ho ya sɛ ho nyina pasa. Ya o kan ko ya kyesa nwo ma so hu sa wo sen ye adwuma ha. Mo ama susuma ba ni mu ha pa. Wadauroma. Efita ma amle wadwa. Piao. Otumfu asakra hene group. Ayo. Na dwom wadauroma ekoya dwom sa ne ti na ye nti ni ye. To bo asepeja na ba ko na wadauroma ye ntie mu asem. Ko twema sa dan sadia mo no kunfra sakra wajarmo. Musa mo yada na mankui. Busetia mwa. Daga mama na tudia na mujani. Busetia mwa ya fra. Sana maya. Ya bre. Piao.